ye mantemu na yenyina mu wo Akyem Aduasa ene ebrono baako e frɛ no Odumasi na honom na papo ensuo eno no esie ye pipe no so de agya ye pompi bi kahuri kapan bi ansa na atumi aba ene ade a na pipe no de kotoko keka koro no nsempanimfo ampepa bi anya a wobekwa akobu nsuo na abenom de nso ebekum kurom hofo no mu nyina da na ne nyina ene se pipe no nano no nsuo ni famu ba no se de baabi awewe nkanare ne ade na wubu nsuo no ana de awe na akyene nyina echi begu bucket ne wo grawa ne wo pan ade ko bu nsuo ni mu no enya asem keto akora enu aso bi enu omanfo yedi ye koko ne yedi bi nu awa ache manfo no wo mu kunu no no wo mu mpena no nkwan nyina enu a na wo mu de no e wo mpotem honom na empanimfo akire mu a pipe enye nne na ese don rich fato so mu omanfo hwe pipe no ne ye pese wo mo hwe nyemanim na asai be mfie de wo honom ni ena mpanimfo nyina atwi wo mu ani te se de kwa ame nkruma no wo twam wo mfie berebi atwam no ena de ne tia na agi nsamu kwa enti ensuo no de nkade wo asase abena yefunum honom no a mpanimfo de afidi atum a echi bare de nka yensu pawo na emom no wabuo ne nam dade ni mo eba no ne beduru baabi awe na akyene no a na ne atwe na akyene no bia de awe nkanare no edi abegu wade enum na agya waso edi kofie de wobekọ ne nsuo na ni kọ te se de yawe bese edi apuru ani no eni ade a na sa wo ya ebi agya wa enye ne de ya so de agugugu roba mu ibi se obenom de so se Akyem Aduasa pipe no abi en abesa no de a eni ese de yawe nkanare wo bucket mu no saa eni ebewe nkanare so ewo yem na wo hwe ade a wapini ho enti amu omanfo wo mpotem wonom a wo num nsuo ni bi no sese wo mo kasa den se ade ede ebone na Akyem Aduasa fo yi a wo mo da akyehene ni nam kure mu atwe na abodwi wo mo ye ede afa hwan nti wo de mommra ade na esi ho no bra Facebook na ebehwe wo hu se de ade na esi awe na akyene afa wo be ka se scrap a da bora so alumi yazo fala yazo fu ikofa bia ezuwe ya Akyem Aduasa pipe pa ena kwabrane wode pan akosi ase a woko akwakobu bie no do de bra Facebook na behwe na ahwe na se kurei wo mo da akyehene na ninam fie hanom ya wo sori anu ototo ne nsa ninam ye so said that you know be your hene a obe pipe wo ho wo kodi ni so obekọ no wo mu awu nsuo na kum wo mu nyina pipe we mu pa we be gidi se kwa me na kwa ma Aduasafo na ati ni so we di omo no nsuo ni nyina ati na omo afu ado ai de akaka kwa de afudu akora de ofa so wo mu benya ni yi we betim de adwenu hawo nyina abre nkwara o so nim se metals metals ko yemu a nsunsuanso enya wo wadwenu so sa we se so nkwade ye de ye kokko nkwara num bi ye de noa wa cha nkwara dibi de wode koye ni kunu nkwan nkwara de bedi we me ma no kwara nya nwanwa se betimi a bebi ye pipe a chese da bia no pa bia ho no ma fo kokko bu ana anywhere so wo mu bu ya Aduasa kwa wonu ma we bia no kogu no enu bi na kwa wo ka se ya ye kwa we de ade esese we MP ne DC wo mo ye ne ntempa hwe ahemfo wo fa na wo ka se yasem kuma Onua FM 95.1 nsi pipe na nu matue no fa se ye di ohu se ni atro na hwe ni dua de kura esi ho ni nyina dade no nyina pipe dade ye nse mi hu se bia ye se da me mwa ade ho ede ya na ye mo we ye ho nso se nimpo ano no apuni wo no aka se na Aduasa not ye de nkyiri wo mu ana listen mo frɛ ne mra mo frɛ wo akwa no de na pa sembeni wo mo da ache because pipe we ye obi akro mo bi wo ho ba me nkonko hu se bi wo ho ma we na ache se ya ma atete apansa ma chese na ni ba bia ni ba bia we na ache we betimi ama me wo kuro mo kora adobena da o we eduru ba bi so asem ye yi o
nti dadeɛ we no we no yɛntumi nya bi mfa foforo fancy so ana say offer nay say a galvanized pipe we and yɛntumi nya better fabricators bi no won twa na won nya bi mfa ntoa so keke mamo where the aye wa akwala yi we no anu man defu aye dokoso se besin so eno a yeah bomo de aye nsaka assembly man na wo apenkwan electoral area ye frɛ no Samuel Debra woje piniye so woni ye beka safe ye frɛ no wo mfa enti honorable Samuel Debra wo apenkwan electoral area wachima aduasa fa kwa no ni ehia ebia sisi ode ne phone akọ unze aduasa so kra na network nya wo mo fufuru nua se asa no mo ayi asa no mo nya tie bi kra bo koku ase na ode ne phone na ahye koku dua bi so se de be frɛ na obetie edu wa kwa achiri wadoko nanim se kra kusie bi apie no ama odi na chie di unze ho network ne nyinti da che hene bra ayi network enye papa ntino tambia no omkọ afuo mu a unsa assembly member obekọ afuo mu ni afrɛ no etu odi ne phone no ehye kokoo dua bi ntam eno ye na adwe so odo kakra se de be phone ne bele a obekọ no akwa eni se wado akọ nanim a se kusie bi apie a odi akire na ukọ num nsuo we me de ma mpirim kọ hakra kakra na ntimi nkọ num nsuo we eva ma me ha no mo me yi aduasa kwa aba da che hene edi woni assembly man ni we ye da che hene me trese da asem na aba me ba cho wo ho me bisa question ye won frɛ memu yi ma no me ho pa sa na nsuo wonum bi ntira na senate me fi nsuo ho wonim se nsuo we na we ye brono ba ko watch me dua so ti hofo de o mon say da be me kaso mon say sene a wo bi say wo me ho me ho na nim se we ebetumi ama be ma wo ho awu nim se ne ntina me de aba say yenye na empemfo ntina ma mi busa say wo ho say wo num bi me ho ba say wa me ate ase say wo de wo me ho nti wo num bi enti odumasefo na say me ma ne ho ya akere wo me ka so mo ho ya akere wo me ka say wo mo ho ya akere won se ne wo kan won za wan hwe be kan asema hye ma ebetumi am wo ho akere wo mo kan de sa ne bia nti na me se wo mo ho ye okay mate ti ka sa ni yo na wonim se metals enso etumi ma nkwara brain development etumi ha wo na eno na me hu ye nti ema me nya yem hyehye se esese yetumi ebo mpanifo aponom na wo mo eboa na wonim se wo ba se be yen communities etisei no a the first point of call assembly member. One also my classmate in 95.1 Samuel Debra. Na enra me ni di nkomo. E no chem se nukure ni omo egusu a assembly no eye Birim South. Assembly no eye hyehye so betuma be mechanize one dey ama omo wọ́n ma mi kan ma sẹ́ mu ọ̀sẹ̀yìn àkọ́bá àbẹ̀bọ̀ nù ntí wọ́n kasa wọ́n bẹ̀ kọ́ ọbẹ̀ òsùrù ntí nà ọbẹ̀ jí so ànájú náà sí mu wọ́n hu fóònù ẹni paasi yẹ fẹ́ dẹ́bẹ̀rẹ̀ wọ́n hu paa fóònù ẹni ẹni kura ni ẹni ẹni kura ni fóònù yà wọ́n hwẹ́ ẹni mu ọ̀nà òsùrù sọ ọ̀sẹ̀yìn àkọ́bá àbẹ̀bọ̀ nù. Nti wọ́n diẹ mene ni di nkɔmɔ na ɔkyerɛ sɛ assembly na yɛ hyehyɛ sɛ ɔmo baba bɛyɛ mechanize wɔn ama wɔn. Until then. Nti ɛno na mi bisa ne sɛ nkɛ nyame yɛ adum na nkɔ ɔmmara no bɛkyerɛ bisa sɛ ɔno na ɔde nsɛm no kɔma assembly no. Na nkɔnkyerɛ da pɔtin a wɔn ɛɛba. Ɛwɔ wɔ yi suntu wɔde akɔ. Ɛne sɛ yɛfrɛ no a wɔn fɛ yi o. Assembly deɛ yaka media budget ni adeɛ firi mu. Nti ɛka ho sɛ na wohwɛ nsuo a sabi efi dadeɛ mu dadeɛ na no nyinaa rust yɛhwɛ arust ama no aboto krom nsuo no bi hwɛ oba Facebook abehu mikromo Akyem Aduasa na we anka sɛ ti we mamu na bu bi di no akoko ɛno na me ken na wo yɛ sɛ mamu wa ne mai wagyina hɔ mu bu bi di akofie ɛna no mrekɔ yɛ enua no mo kɔ no ama sabi enua no mo nkuma na akɔkɔdi wo bi so yɛ koko di bi koko so yɛ nka ɛno ne asɛm so ɛno so ne pipe a Odumasi no bebi a pipe we si no ufi ɛyɛ aduasa bebi yeye no esane ye no a koko si ade nkyɛn ɛhɔ na pipe si abontin mu pɛ ɛhɔ na sie na nkɔfo bunom emra na me kɔ school na ɛhɔ na ne yedu a wanum bi pɛ makɔnum bi pɛ sɛ ne sɛ nyenti de na anu ma ye ma na duri na FM 95.1 meni bre sam na me kan no na mo ye
Ya mo adura nka kodo. No catch resist as on nso ni bi da. E ko ba ye na ye no. Dabi say mena me no na nti sei. Oh mata oboa. Aha. Na dio asem mako a me manfo no e de to manim say bebia pipe ne pempen so aduru yi. Ene kobu nsuo no na de su udi gu pa musi ho no mo a na adase Esa meta aye yellow. Wohwie nsuo na kam. Ate so kofa sa aseba sign no. Wadudade. Ene wo de atwitwi mu ansa ne mu aye Sa fita. metas no aya. I'm told say the kura na minim say na ate. I'm told say be 3-4 years in here and a pipe no cost that state yi mu. Ni ye Ah, busa. omabua pema a assembly need to me ye. Na me bo. Mo ho musi daya mo metal fabrication no. Wan na ye. 101. Kurom ho obi enye sa adwuma ni bi. Na na bi wo ho pa. Sanki ebetimi kura akoyi a. Na ebi wo ho. Nti ebi wo ho. ede ne hawo no. Eno na me dwene ho a menti ase. Sabi ye nana no mpanifo so wo ho. Assembly member wo ho. Efi atim so aduro. Birim South, wo mo office de beduasa, ubo hu kro bi bete. Ananu omudi ohumi, say DC wa ma, eso soma no go for mo bai. MP na enu mo no akoyi, okọ oso okotwa kwan so a, wo mo de asojafo di na ti koye. So okọ na pipe wo kwan wo ahu. Ah, sansemi nyina wo no mo muntu make. We na okoka, na okobraniti ba bi se sebe, wo tan obi, e na mpeso obi be kọ nanim, e na se wo mo de ya manyosem wo ho saa. Hwensu a me mindful ennom e watemedua sa hwe pipe no ho de aye se ne arust aye Over. na ma me ka medi assembly member no ho ya oyi pa Ode se ebia ni ni. esa se na emergency bia ba. na se ya bo prum wo je penny se obe kasa Ebi na emergency aba. emergency bia mai emergency ne free Na wo so ni ho. me ni mo kra mpo na me se emergency mai adenti na won fa na kasa bia bibi senti Ebi kura no obi yare ma. Obi yare unsa some remember kura de ebi kura no obi kura wuda. Awo aka obi kura. Obi awuda abonten so wo aye biasa obi ko ba mu jame obi ko mu na kakra me mesua wo no se obi efro so o biri se ye be frɛ wo na se bibi be si a na nda na se wo ye enye nipa nyina enye skills so betuma ka chem se bibi across the to me fa for ya kofi ya man the benefit of the yan doubt kan san say bia wo de ya azu mu say adsem no ba me na jafo ni wo fie enti ya frɛ no da before no kura dum se ya de phone na dum dum anti e dia light off se adum say me de before you kura frɛ switch off and wa seda se adum dia na wa seda e bia no wa because ye come say see anukra ne ye need network problem Ebia no ahye we nya cannot be reached. Yo, switch off. That's what boapa no adum no. Ebia na to nsuo. That's what to so president yes an kwata ba Ebia na to nsuo. Phone na free dey start to. Many abrebo ye babunu so no yes ade no nya kwakora. Wo de ye man that doubt no. Say na se wo manfo no nsuo we na se wo yensan enkoto so abana ko ya assembly member. Ye kan se na mada ye yie. We mpo wuntumi nni anim. Wo office wo be akọ 2 times etu di anka wonim ya dada wo ho a won sem kwa wo kọ 2 times now problem be won potem nya na ye yes afa no bi akọ but yera se eti yemfa de se honorable Debra wo the phone no ebitumi aba se ne battery kra wan charge na run na adu eti ye be kọ so atra na nwume nya na de be ba na de aba sa na ye be no because Akyem Aduasa Borehole enye ba akopɛ we ni e ba mu ba ko na yes enti enye Akyem Aduasa bo dia mo de ya mo come on them kra nka sa Akyem Aduasa Borehole ba akopɛ o me se Akyem Aduasa Borehole ana enya mo dia we Odumasi Akyem Aduasa Odumasi Borehole enya mo dia enti Akyem Aduasa Borehole o de enfa ye ko ye ni agwe yo ko ye we bi o to fa de enfa say ye me ye ko Akyem Aduasa Borehole that's what they busia